piao. Eje wakodi a oba hema papa bi. Wade tu asesa bebeji medwase ya na ya mamre ne amane. Ghana nsensem de yakodi ya bade dede de fre. Eti ete ho apa na mamfa mre wa meda menna because medwene ho. Wada makoma so. Eti awase me ma wusua mamre bi ko tetelo. Amamre no ye youth na agyan. Eti ye bre. Wosi nyina ye ko fa mamre ne biom. Eti se me husa mamre akoso na ma meka ntra mo ansua mamre ana hami because ye nyina wose ye da ye sua de. Ene da wo hwe me a subscribe on YouTube channel 2 Days TV. Wo da tap in on YouTube 2 Days TV. Ebe ye bo na subscribe no wa share. Video no share mo bi no bi so nya dai enya bi. Ya konkransa. Na beka se konkransa de na wo ho. Enkransa mahima afa akwa enkransa mahima akwa na se ne eni mama mrani amane no nyame ya doma adwo da that is Monday yewra asante hene osetutu nyame kese pia asante nyina hene asante nyina wra Rama Asante Kingdom aya akono aya nkabomu papa di nanim nyam ene ne do ekosie ne yere fe se ne ya ti abakwasem ene mo manyini omunim dia ka abakwasem afa nkransa ho no yese nkransa ohene bia oba bedi so bia no o papa ene wotumfo ene ohime bia so baba bedi bia so wokunu nimpon ene wotumfo eti se ne nkransa hene wuya otumfo koye ne baye kama emre na sa asubiem ena ne yire enkransa mahima akwakura yebeka se waka nchina gu eti we na eye royal home calling what you say eti Mr. Monday yenyina Asante Kingdom otumfo wo se tutu wo koye kuna we royal kuna yie eti minumie nyenko sunya de yenko hwe amamre ne amane amamra unhu bi da no Asante Kingdom amamre se unhu bi da me so menumie ne hia enwon nkransa because ayewe enye yiketoa enye ya ye prakra eya yikase because otumfo betu na sere afri Asante Kingdom ako baabi na ko ye na timi say yes eye no esombo papa enkwansa mahima otumfo ekogya ne yire echi kra wo ye ayeye se na beka se kuna sindi kuna no edai wo mu no okoye amamra ne amane bra besimie nko sua de besimie nko hwa amamre se na Asante Kingdom amamre display besimie nko we otumfo be display amamre obekye amamre ne amane especially youth na ye ni amamre ye nyina Monday ye kwankransa ye nko hwa amane a otumfo ebegu kwamu na wenum na omu kuro de hwemfimfini ho baabi no tachiman youth no haye otumfo momo sesai momo otumfo emetwam enkonkransa momma otumfo metwam enkonkransa de atumi na mowo haye otumfo ye de ka kire mo se Kingdom bie ni wa Ghana ha eso chen Asante Kingdom wo ba o se tutu nyame kese ye na Asante hene wo ba hwe ne convoy kura di nanim hwe moto se di nanim ban president kranya ne tipe no amano no president for kranya mu tipe no president bi no betimi no ho compare hwe Asante hene na mumu hene na mo na sia se jese Asante hene ebehu no ansa na watwam no mumu hene ko hu Asante hene etwam de convoy ne cars twitwam a atese so da yale paso ko be sole arevi
obi revi asante hina mena hu say yes asante hina na etwa mu wo hu say yes ya wahenie na wahenie eti youth ni etumofo tina obi bi no do wafu o mom ho na fo nko na mo ma se muntu kwan eti tina ho na ye wafu na nya wusika na fadidi na wo ba yi ya hu mrantie ne maba wa mrantie ne mrantesam a eniema be fa wase on the Monday eniema e be fa wase because mo hine no kono onim say asante wura be ma papa bi opem so kra no enye ni tipe no na aba momo nketenketi we eti nipa na ye ba besra konkransan eye chim asante kendo ye di kaka to say ye oman eti eye ba eman no ye tu ye di aba eti wa wantu hu fo ba be ye gidigidi wo ho no uti ena de be chachire ma ti de be bitu a wa na wo pe eti muntu wo fo ye de ba ba yi ya kono ye nka bomo yie eti na ye nam o asante wura ye wura wo ko ba bia hwe convoy akase edi nanimo hwe ne fe eni moto akase president bia ni ho kura ko ba bia moto akase se ne convoy ebedi nanim gigigigi ba dabi asante kingdom ba bus be 200 300 eni etu efa asante kingdom abankwanza emu soldiers for mu police for na mo hene na wono tachima hene wada ho wono ko ba bia convoy di nanim me ya sure say do benya convoy me na di nanim akwa yi ana so beko program ni wa ko have the kura wo pe so wan ko heavy kura wo pe esi wo ye be ma no na wo ba begina ho na niam fa wase e wa na wo pe o because tachi makro no ye kuta ye nsem enye mo tipe kura nya asante kingdom eti mo masem ye nkona mo nkosua de eno na me twumfo se mo masem mo nyina mo me nkwankransa na mo nkosua de mo nkosua mam no nkwa henie mo ahenie se wo di ya chi ne ye kwankransa ba me ye sure so be kasa wo kura wo hene no wonye hwe ahenie mu edidibia chi asante kingdom ahenie de oboa ahenie bia ne ho beto ne da ti base me nko sua de na munya sai me yete kwa mu twa no yete kwa mu twa no so da fo be bowa obedimi no mba bum ebi mso be wu eti mo fantum hofo on that note no me say kai so on the Monday ye nyina ye konkransa ye koje maame amana kwakwa ye koje otumfo se tutu nyame kese nana pia ne ho kani papa bi enkransa mahima ye koje no kwan amana kwakwa dadin eti Monday ne nyina ye tufa media for ko wo che say celebrities akase do mo do Asante Kingdom ne de omunyine ko gye ewura amaye na ayakọ enti nyina yanko nyenko hwa mamra ne yenko susua de emra se na ne da wo hwa mia odofo aha 2 days TV subscribe no wa share no wa like baka cho say ha de amamra ne amane se amamra ne beti ne ma me kanto na eme ya because mpese nyina yesua de amamra ne amane enkoa na ye ka ho asem ti se me mekan ya na se nya gist no enye new menya de beto se kukuro na se yes me ne janu no ti subscribe no wa share video na busuafo nyina enhu bi share no wa like wo wia no ma comment high five na mu sadwuma na me ye mani so but that se da bia wo se wada je no credit e de hwe me macro ye be se share bye bye.